Akra dodoa adi ahyemu ewe yawurade Yesu Kristo din Onyankopɔn asomdie enka menimu nyina da amen na wansusu mensusu mansusu nanso abam emrepa awurade pe jemje say amen amen Apostle echechere no the first quotation na we here no Psalm 133 what say hwe ye ni fe ye sanua ne mubom ya dan James say amen James say amen me ne mpanifo aba ye nyina esa amamo asomdue o ma samu a me beka no Osankafo eti ngotwe enyimu ye enso ne nko a Osankafo no eti ye ngotwe enyimu ye enso nko a Solomon Sankafo osise eti mu aye ngotwe eti ngotwe eyimu a eye enso eho ena watwero se na unnim se enedai ebia evangelicalfo ye beba korodua mu nokre die wonu Nyankopɔn ahihye no ena sese ba mu saa na obi nim ebra awurade